Ye mongwe mo Ghana mampanyin na Nado Danko Akufo-Addo na kache na ne opanyin de atodwa wose nkyene nkamfo ne ho de nanso ana motuo bi a wotu ye efa Nyinahini bauxite na nipa peso obetuo ne ho no wose abo manga na ye bauxite ne ho ban ama enchima nso ebetumi anya ho mfaso. Ghana mampanyin ede na probo no akopiem wo atwema mponua na wone n'ekitafo ene omanfo bi owo honom etwetwe nkomo na ode ato won anim se na ban ena etimi abeboa amasa brede Ghana bauxite adwumayeko wagi free Asante Cubic Group Limited ho a eye Ghana mampanyin dada John Dramani Mahama ne nua bema Ibrahim Mahama adwuma wachemu se sede aban no esori ginaye eje bauxite adwumayeko yinti na amasa brede Ghana enya sonfaso bebre na ebesra mumwa sena misisaya minima amayoko MPP ayano misra mo pia me kosa bankese mu na mitumi du adwuma no mamo mo prayer ebo a me pia me kosa ho abrana du se me ba na me bebu adwuma no ho konta na me bedi ho adanse. Afe Asante mantem so afo Simono Semensa ede abasobode akwama emebu na owo atwema mponua se wo nso eboa bi ena omo sori egina ya bauxite adwumayekoi wotimi gi free Asante Cubic Group Limited foi ensa kanne atuma ponwa enkwawie jesasia akuafo etoye kokofuo edisi awowa etia ampemanim and another romantic came and quite free Bonsam man Akufo-Addo why Isaac Siama ena weye emrahebedwani ewo honom na wono nso ede asedapi esie akwama aban se wadi mpuntunwuma bebre aba honom asabrede enkane ahonsam ekoyi ewo ho.